Company Limited. Awamo ana eye dua tatata. Ewo atoye abibimam we butu Ghana mam ya no mono. Wamo na hwe eye ne nsra hwe biaye no eso. Wamo ne eye Tourism Society of Ghana wamaka banchirimu. Wachese wade afashe bi baba yisha so a ebeye se bomfrete na kasebe kaguo no ebeja bre ni achechire wo ensem no emu. For adwin trafa 0533898915 text message and a WhatsApp you be kinkan amon Facebook live on so Samuel Dakun Adaromo de atum ubetumi ade achi no ahwe nsema ye be kinkan ni na no ehu video ene hu mfuni na wahwe bi fefefe information centers bro aduonum ekọ aduosia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu eto ananto sport original adwoabo ne hu kani wofa womso agikase atum preko pe me medin adikwaku anin kusi buadum anwumre yi mene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanimu kan afei ensam no nkire mu ni fiti ase wadaroma ye de bo awura wasum ensoso ede amaw Ahenkan FM ye shansam na se ede amawa na enei omayimra se begafie ene ade wo enso ekro na ubodwe mu amra se begafie a wonmo ayade se wo mo ahomegye mu a wo mo ejo mahomia na wamasan so ahweso mbeboabo mo na ebre sevetem wamakọ ayem na hyebedwafie biem na wamudo mudwumadie so akọ hye so sede Ghana mamra no esoso ehye wone mo no na enumwa na agyamu ahomegye mu a ana na hyebedwamu chiamehene right honorable Urban Kingsford Babin ne nsa kan kratuo bia no efri eye dom tetete wom na hyebedwafie wamano ba no dani Owura Alexander Afanyamakin na kache na Owura Afanyamakin nsem otwedo koma ni nyina ne se wasra na ahomegye mu na mrahebedwafo ewo no eyade se enwoma bebre na eka akiri mrahebedwafo adwuma bebre na wose kwamu ehwe no mtu anamaw ewi ansa no maba ahomegye mu nanso so o man hwe entu sa na mo no amana nsi people etuede wasra mrahebedwamu chiamen ne se wonyina ni tumi so nanka wonsan so nto ne nsa emfanfre eyam na hyebedwafo no ama wonom ensan so enko asetena sede ebeye adwumadi awoduo bi a aka akire a awose ne manim ye omutimi di wudwuma no ebetimi enso akoso na weni se ne dom tetetena no ba no dani onimonyamfo Alexander Afanyamakin wanfo no ani tumi ana etintimu eye ensemi ade koma na hyebedwamu chiamehene nemom wodina Ghana amamra no eso Article 112 clause 3 no eso anu ogina ye 1992 amamra no standing order no so 53 clause 2 no so ana ogina ya ania otimi enso so ade nsem we nyina kwadan ayam na hyebedwamu chiamehene na hyebedwamu chiamehene so sakan krato no anu o kire mu se we dia said opanyin agira mamla so ade nsem na beda ni ntino na wu be hia so no so epeda bi edisu ho no to nsari frem na hyebedwafo de nyina ma wonom esan so ekodi eye ahyiamu abiem na ahyiamu a wonom ekodi no eda no otuse eye na chese eye na den na wasa dwumadie no enso so etimi kosom na hyebedwafo nyina kodi ahyiamu womodi wase ye oyo kodi ahyiamu wie ya na eja yasidom kasia no na matom nsa afra ye ne eti ede na wo ho mo famla ne ye fiase ni wo komai na omudi nkomo ni nyina wie ya omudi anu baba ye ni nyina no so ma ni see people no ana mra hyebedwamu chiamehene right honorable Urban Kingsford Babidi to dwekire mu say ni as honorable adai anu say anya bra wosem say eja mra hyebedwafo wa humegye mu na dom kase beto mo sa fra mo se momra na dwumadie bi wo ye medi no mo ba ya ye kodidi say no ani o ye manchampesie wo chemu say dwumadie na mo kodi ye no wono de na adwini ni nim die mu no enye dwumadie bi ye kase se ye mra hyebedwafo na nhia putupuru no man di sa dwumadie na mfa mfiri wono ma wo man no sabi mpaduasa ye bekwa ahukye ba na se ye bekwa ahuyeyam etu ono de odwene ho awonte ase se we nkrofo ye omudwuma ni ye beto ye nsade afra putupuru mu se no na ye beba na nsam ne ye ba beka no ense da nya nsam biara esabio ebetimi ama oman no enso akwa ahukire mu no oso ndi ohuni se ha adwene pa na enso ni nyina mu no eja eye Ghana mamra ene ye didi dwuma eti ekoba se obi
amamra so no to nsa fra wa eni kwa se obu amamra nim animtia se de ensam na tie bia no awase wokọ na so kwotiem na hudi atuemo na wono de akobesere asese bra bi bedru na mra se bedwafo ewo awmegiemu na yebetu ensa from putuprum se ya enye nsam a yebeka na akosi bon beka se critical issue ensam a ya nhwene ani eho enkomo anase ya ni wudwuma ebemo oman no eso wa akire won ebemo oman no eso akwawuyeyem ezanse na nhemom kwahia ye no eye eto ane afeso so no bosia bia abana ni abre no ho a wopepepepe ewo nkomo no mu kodi ye na bosia so de yaje bia ye nse da hu so fasio bia za etu edi na chese enhyemudie na wosika ye putupuru enhyemudie speaker eso semodi tudwa enie. The frequent invocation of Article 1123 within a session of Parliament should be a concern of all vests. While the provisions are clear and unambiguous, we must consider the broader context in which they are intended to operate and legislate to set down the preconditions under which the article could apply. Parliament recedes to focus more on its other functions of scrutiny, representation, advocacy, and diplomacy. Article 112 should not become a tool to keep Parliament in perpetual or continuous session, thereby preventing Parliament and members from performing the other aforementioned constitutional functions and duties to the country and constituencies. A frequent invocation of Article 1123, particularly in a house composed such as this 8th Parliament, could pose challenges to the governance of the country. The good intentions of the drafters of the Constitution could be turned into a horror movie. Adisimama enia uti yei eye mrasebe gamu chiamehene Right Honorable Urban Kingsford Babin ana woten enkantinenche mudie no mudie ehemuri wie yom twatwa madwe wie ye no wo kiremu se wasanso atu eye nhemudie no aseda wo hwe animu se mrasebe dwafo ebo bosome no empamuo na wo musa betimi asako eye nhemudie biem enti omo amsori ya no omo fle putupuru nhemudie no wo so omo nya hweye pesa se amama na katu enti no kwabrane sori ya onu so ni mbrofo atwere enti no atwere no da koma speaker wan hwe no wan ni hye no so ebeka so abu amamla na numtia na nso kwa kwada ne kasa bebere etu wo frɛ a hu se frɛ na wo frɛ no ɛyɛ hiasɛm ɛho na wo frɛ yɛnto ansɛm ne so ai NPP NDC CPP DDP DTT hwan obi aye campaign obi ani abre te se krodum sanse akabri kuma bi na osora bafo akamene hwampo na eja na mene oni ho agakuma bi na abatobre na dunti omanfo aso ayehye papa enam so party sinkani na obi adinti adom okwaduro ebi na mapoye na ebi na manafo na ebi na matoye na ebi na mfimfin na ebi na mapoye chese obi aso ayehye eye campaign eno nam so ama manyoko kese ba kwa wogana ha National Democratic Congress NDC amanyoku a womonye so na omsamra ne eye eyezu eyeza okan yezu na achitafo no azada awosia gu omo no mo wayo mu yi obete eyeza oyamizuza obete oyamizazu obete oyamiza womo national chairman Owura Johnson Esedu Nkatia aniniku womba bepiem e wachimda krodua mu enne no mbedu achimda asase so apɛ eno modi obuo ne ani die koma achim odan mahene ana kotoku mahene osi ade yo Dr. Frempong manso otoso 9 impenifo ekire se wo mutumi nsan kokromoti ho emmopo esa enye yi enunti ene wanko baabia wanko ebibia Owura Johnson Esedu Nkatia bedu achim da asase so apɛ straight eno ko osi ade yo Dr. Frempong manso a otoso 9 na himfie no ko chia akora na abro ko osi ade yo Dr. Frempong manso kotoku mahene na so kochia no e wachim da old town no hono mo e na osi ade yo ede tu nanim se waya ade se wo ma baba pie ni na so abemo no ababa chia no na ono so e ma wo makwa abapa enumu e na osi ade yo Dr. Frempong manso a otoso 9 kotoku mahene e fa sa akunya no so e ka che national chairman ma NDC amanyuku ene ne ndom se ba wo ma ba no wa ma kwan waje wo matum wo metumi ayo mo campaign e wo kotoku asase bia wo mpa bia so na osanto aso eka che wo mo se campaign wo mo ye no nemum e ma wo mo nya yimu we ya latani we ya vantini we ya igbeni we di eto we nso edi agbelema we ampese nko a we fufu
mom kwaya san yimu no o we ohoro no to we the bible shey na no to we say we gunsa o se san yimu no eno de ompe eno nti o ka kire wom say ya wom nye nkabom campaign esan say Ghana ye yoman bi a ye nyam papa mu eno nti mi no fio otumi ko ware hello Miss Mira na tida na ze enkran ene fanti omtumi kabum e ware a wom chenwa aka bum say twan obekọ man bi so no untumi kwaya sa de no sankrani be ware infantini ensi Ghana anum say achimini tumi ware anwonani dede fefefa konakono wombe wom yomum na hwi ensi dede Ghana ede echese se kokko se tuntumo se fitao se buro yenina ye nipa baako ewo Ghana ha enu nti ose ade ye Dr. Frempong Manso toso nan achim kotokuma hene efa sakunya no so ede adesede tu Owura Johnson asiedu nkatia anim se ema wo munye yimu ewo campaign a wo mu yimu Ghana see my carry. The more come some power, nation power, the Magara for woman could be more dance and Kotukuma. Now, Kotukuma, the more by or more and table, more by or more. 8 years, a better as a man of talk, or more concert, or more to about a man. So, said the MPP. Also, everyone has to command herself and yet in Baba. Onipa mochi so aka say Kotokuma hino osi ade ye Dr. Frempong Manso a otoso nan ni ana mochi ye no akrapia eno achi ana national chairman National Democratic Congress NDC amonyoku Owura Johnson asiedu nkacha say osi ade yo agina tum no ma no kwan de ana bia kwan na bi domain ene national chairman Owura Johnson asiedu nkacha first alata ana otoma Dr. Alhaji Bobomia na small kanina se Dr. Bobomia ne na ma oya campaign titrumbo achimudan obepia achimudan okacha achimudan fo ene Ghana fo ni na se ai John Dramani Mahama why say for president enu ntomontuma ono on brand campaign folder mumuno chian ntomontuma no no mra be diade esan se John Dramani Mahama de obomu na mamopen obomu na tade no saje tiepen no na tade de womu womutuma brand new tier rubber president mampani abede Dr. Bobomia ensemble na ofigi o se ai on the ojide pass on the oye tier rubber na de yiso adwum enu gwan se didi agro enu na Owura Johnson se katia yi na no e was asem we hu se emma Dr. Bobomia mie na no enya kukuduro enya baby ampon ka biem se ono de oye new president and oye brand new president obetumi aba be ye Ghana no so de adofo bi aba o se da bida Dr. Alhaji Mahmoud Bobomia na nkasa oye mampani abede chiri de wadi ena afi report ono so di na chi eye na nado dankwa gufodo ono so di guguo enu nti uji ni tuma enyeye uji ni dia enyeye odo Owura ehye mu a enyeye asa boso no udi agro be felu enu ti o ka se Ghana for say emmo bi amfa ntuni tumu da se Dr. Bobomia ono de oye brand new presidential candidate oba obe brand new president David Danya no kre isanse papa no bia no ma che se oye brand new presidential candidate ya brand new president no Bobomia no ya ka brand new a oka ho so brand new and no and can let him say Ghana for the one free na num no say e bosha washa to obey that's it bra na be you no what say about politics yeah me say nemre no say ya the ultra ko ya so ya we mai we na utime ya ya beto also want me anya ya you afri ho ono ne me master driver ya come on me anya bibia na what you come Naka at the Okofia Minam Kano da Hawaii Brebre Afri Nametia or Ocean driver or Naka say me master Nimoduma Etimo Faka no Mamino Uwa Transakan Etiasiba near Oka say Obey Dongo Ministry Dongo Ministry and just say never watch and then Dongo Ministry our head or the Badada Modi pay vote. Odebadada mo pay vote. He came to lie for votes. Onipa motini ni Owura Johnson asiedu nkatia papa san to aso edwudwam ka biem se achimu dan mu se wa hyada tena sidin akane na boso te se oba ba tan a odwale ne ba ene wa edin ahwe abakosem wo achimu da abatumu
na ɔse abakɔsɛmu no kyɛ sɛ de bia wɔm kɔtoa ba NPP de bia wɔm kɔtoa ba NPP de bia wɔm kɔtoa ba NPP akɔ sɛ ɔba wate ahwe odom bɛma no otumi yɛ no wagadere otumi yɛ no de opɛ bia ɔmfa no nya hwee enti saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔse akyem dan abɛtɔn pɛ so amamuo no akɔyɛ de bia NPP MP de bia NPP MP nti NPP MP sini zomba de omo pɛ ɛnom de omo yɛ sanzo obi tumi ka sɛ me manyɛ campaign po a 90% menya ne wam adan asantima ntemu po a NPP mfuru mahye no 90% wɔn bɛyɛ dan konya ne saa ɛno saa nsɛm wɔ nyinaa no ɛna owura Johnson asedu nkatia ɛka kyerɛ akyem danfo ne emu ade hye nyinaa sɛ ebredu na se kwakɔtɔ afia baadi a wɔn sesa wɔn nsa no entuma NDC muna hye bedwani owura Johnson asedu nkatia kyerɛ sɛ empuntuo ne na yɛhwɛ na hwɛ akyem dan abakɔsɛm nso a NDC muna hye bedwani ba ɔyɛ adwuma ɛkye NPP muna hye bedwani na NDC muna hye bedwefefo no wɔn ntaa ma na so ba ko ba ya na yɛ nana boaten abura papa mpuntudwuma ɔde ba yɛ ne anwade ɔbɛyɛ no na anwanwa na ɛfɛ na akɔno nso nanso ohwe a NPP MPC abe hwan de obi apɛ na ɔyɛ de obi apɛ na ɔyɛ de obi apɛ na ɔyɛ ya bonsi akoda na insurance renew insurance nko ne ye we nko ne ye nante ne ye fa ne ye wura ne ye sei na we twabo we na we twabo we na we twabo we na we twabo we osi we ye mfa mprimpuntu odi mpuntu mpo a ebenyinya enye yi enu nta chimdan mabunu emerewa nkokora munina abato bredu pe muntu ne bum Emma Jones Asanto ye parliamentary candidate Emma NDC amanyoku Jamaica se baby besi no say owura nipa no ato le bema sa oda constituency bi mo amoye enkwala munyim say NDC MP at national yaba fourth republic the first MP for oda Nana Boate Akura NDC ni Emodi awon oye emodi nsa ebia moto odani every ho ada be different property by ahoma ada ama baye ama kasi o ada nga oda every problem from our breast na ya bo engrow do oda na ha this oda akimo oda di baba Ezu no onipa muti so akase national chairman ma National Democratic Congress NDC amanyoko owura Johnson esiedu nkacho sebo ni na to ye wachi modan zongu wa agro bepi achim dan ntu abo a ode hihye so ewapue mantimu no kra no achim odan zongo chief Alhaji Sulemana Adamu ebo NDC amanyoko no abaso mpuntuduma ene wom so mo de aboa ewo dan zongo ene de ekeka ho osre wonum se said John Dramani Mahama Ashebo say senior high school be ama zongo for na biebie nyuma mo ne de ekeka no ura Adamu ede adesadia to NDC national chairman anim say okoi omboni ura mane na omane nka ne tumu say abande ombatu ne bum ama no na oba ma omma ne ura mfi sansem no no interest. There are mosquito. You can call on the baby, your boss, the human you hope. So, and this will have papa, send and to peace now, over. Send a book one and move out. No more money. No more for the general. I don't come and no more. What I would see, cheap pump on my and like I said, oversee senior higher mine. And the grand mosquito over can say, Zombo he was that Zombo he say, senior high, they wouldn't fee. I will hope, as I see no, yeah, baby, am I, Yeniati,
NDC sɛ wokɔ akakyɛ sɛ yɛwura fi ayɛ mesia no wɔ mɔne di hɔ Sambutuma ayɛ yɛtia Jɔmama Salamika o ɔsi Sarki Bamantabo miwura fi o misia siya hayi no yɛti yɛde ahyɛ wo nsa Nyankopɔn boa na wabɔ mmɔde ama ɔma a wobɛtu wɔ mu ha no ɔmo yɛ adwuma paa Zara mosquito yɛpɛ nɔma bebree yɛnka ne nyinaa police soldier immigration ni na your boys mo fa brɛ mo nja no akra ho mo fa brɛ oda no onipa mo twi so ka se ya chemodan zongo hene Alhaji Sulemana Adamu abusuafo yetoa onwunubre aka nkese bo no eso ne da so agyina mu ewo achem odabato empesua no ensoso emu wo NDC amanyoko no akache one mo panyine ada wo hwe no adi amanyoko no enso anim ewo eye odabato empesua so wa brema ntam ya na wa hwe na wa premla sebedwafie kunya no ede ama wo mo aye Owura Jones Asante akora won so apru munim adi nkomo kakra na ne sama waka ni nyina no akira mu se ebra so esa achem odan ade shimama modi aya abankwa na tedodo monane monsa no kakra yeni katinkonto ne kakra ne enhwa ade yi esa se ya so ansuo ana ensa so ya so abie wose enei e wose ehunu de mu oduru pa ne nyina se pipi ne NDC no mu nyina bebu o mayi pen ne yeni obi ansa no adwuma oba achem odan bato mbesua so a Yakobo da Roma NDC fo omunya akunya ne tra so ene omo no man tra so anche dodo na no ya hye ede ama MPP amanyokuo amoma tra so etisa na tie de a ebra so ase yehunu se MPP amanyokuo ne amoma kwanya ne dodo na so odati se de tia eputunma bia se dan koso sa na tie de asesa kofa ho yenchire o kuntun so ehwan se pe na chia na ekọ yensan kọ na yankai eye NDC amanyokuo ni mu empanyufo e mo makwanya mo besom ye eputunyu mo ye no yenkai kai bi ni yensan fa sam anidie na na se yenfa tumi no ensan fa ma wonu ma omu pitumi no NDC amanyokuo ni dim no gidie se wo na betimi aboa ama oda fa ne ntoma pa enso edi afira wo se ade ba ko no de ye na hometese mpa ne se oda abato mbesua so enyuma sam enwa ye dene enyuma abo odaman ti se dia Joshua sabi abo akokọ no na ogidie se wono Owura Jones Asante anu nti enwa ye na adwe se obekọ nkoden na watimanya akonya so akopie mom na sebedwafie na afeso koduru wono ma watimi aprimputu nyuma dodo na no ade abra de hia mo atemoda abato mpesua so Yantua and some for Adrian Chapa 0533898915. Text message and a WhatsApp ya bekin kind among. Nene odi abegum Facebook live on so say dem yopo. Na ya hwe gum kama edi among. Mi nkomwan. Oshubo kobi won mo ayo muti. Okay. Oshubo kobi won mo ayo muti. Engineer Charles Kwesi Taylor. Oshubo ko ye from 50+1. 50 aliens. aliens 50 plus 1 across Ghana tini be eba ye fe no 2016 na womo bo ma pantan ene om nan egegraw oshubo koi womo ne den papa no mo de ye from pempen wo sini pempen woda ni nchem aso ye to nkanta ya pai womo ka ni gwe engineer Charles Kwesi Taylor ene ye convener emasa oshubo koi papa di atudwa se Ghana anum sei NPP mra shebje fiefo ene NDC mra shebje fiefo wo ma mo te se bonsam ni Yesu wo de di agro san na de opa aka kosi ni na ne se NPP MPs ene NDC MPs bebre ne na monten oh I love NPP I love John Dramani Mahama bebre ne na monten I love NDC I love Danado Dango Agufuado wo ne nanam ene mo keka as de mo parliamentary candidate no presidential candidate no wo promasem nanso osu oka ni pen amagana 40 asese sankofo we ni na NPP ni NDC MPs no bebre efili movement for change aye afafranto Olualan kojo chamaten ne party no bebre fili papa wo mu nyan yankom be free party wo mu no aba be hyehye ne die no mu wo mu kire se die ku mo kura eye the great transformational plan GTP echintoma wo mu de aba eno no enwema do mpeso mo be sanuomam wo Ghana wo mu ba bam mo manfo te ase ehunu mu no
womo said the emunsam tinti ama NDC MPs and NPP MPC bebre kwan do so munya yankom beba Alan Kudwo Kyerematen party no mu nanso womu tumi emma etwetwero mobo enom den nanam edwo manum medo NDC medo NPP medo Baomia medo Wayi Mahama nanso ose nya no kre bebre nyanya enkom wo Alan Kudwo Kyerematen echi go focus on Alan ya tuma na onwini ya 10 na nya ya chance say mo oka no eye na nipa 6 ya kotuma na onwini. So what is your tuma na onwini? And the whole thing is onya 50 plus 1 asamasa and mo kase onya MPs no munjai ka because ye wo MPs omo akoma enyo omo kasa omo akoma eda Alan so ye wo MPs both side mo kasa kwa mo hwese anka Alan beden ababa because most of Alan ni policies na no na foreign country kra no wako proving itself. Myself, no, they need his experience. It is not oral. It is about knowing what you wanted to do and the external effect of what you are doing. Ghana mirror so the whole world. Yeah, advocate say all the intellectuals are more jai on minor and they share oralities. One someone bro which no one for argument Alan. No one support 1 year or campaign, no win. Nipa mote so akase yowura kwasi Taylor na osan to aso eka biem se obo Alan Kudwo Kyerematen obo na baso pa obo na baso pa ezan se papa ntu obom na ose ade ba ko de nani ade akira ehunu ene se owura Alan Kudwo Kyerematen enuoma Ghana fo ankasa ye enuoma Ghana ni aye enuoma yaye o Ghana asasi so no enu yade bia papa bon dewro pa ewo ne ntu obom Jesse, enuane entade anoma bebre a eye Ghana anoma yaye o Ghana hayano obohu dawru enu nti owura nso chese ogbo Alan Kudwo Kyerematen abaso esanse we chese papa no Ghana ho adwen ewonimu Ghana eda na koma so na nya NPP ni NDC gungro foi wombetu konema otu na aba wotre okire mu sei. Because Metsi Women Bank, Metsi Way, but you can't know him, which I say having knowledge about what you are saying. It is not about literacy, writing or reading, and you can read and write. Even reading and writing are very important. Almost say made in Ghana, by Ghana first, but Omoko platform, as he said, the whole world monitor, because you are heading 90 days to our election. Omoko platform, again, Alan Kwano was made in Ghana. No, no, the made in Ghana bay. So you knew what he was campaigning for. Kantanka Kasigo. You know, campaign on for Kantanka. None about just for Kantanka or campaign. So what are they talking about? That's why I said now we have to know the orality and the knowing the difference. But literacy in there because of in the chairman because Gogo na Aqua Obutu Bijino while recite the whole thing. On the ground Obe Church will be no mistake. But it's talking about knowing, having knowledge about what you are saying, about practicing your canon. What I say 100 days sanitation, the whole Accra, then they see it. One village, one dam. Then you planting for food and job oralities near the so you folk go boundaries ma bia fia bontin between the journey. Onipa mochi so akase eye engineer Charles Kwasi Taylor ono na convener ma Oshuboko FN 50+1 nene eno no na menua no mo danfo eye wo mo ani mia mekon na so yazaba adio abusiafo san kofa owe ye nchirinti no yasan so ede obekọ ye chi na eye opanyina wogira mu apre eye mrasebedwafie akonya no ede ama National Democratic Congress ndisi amanyokuo no ewo achimoda abato mpesua so Orua Jones Asante na nsama ode atodwa nkomo ane ede esomwo a bibi bebia memiri mu twe no yansan bo wura mai na Orua Jones Asante kirem se wono sa uboni dia eyemputunyuma nko na uhuno ne sa yosunti no ene pre wo prema sebedwafie kunya no anya so opene wo na anya na momu no sa de be ya odan be fa ne ntoma pa ensuso ede afira enunti ene watwini ti se adehia no enhwe na omunyini ntum na okom na sebedwafie no nko premputunyuma enfamra wo se ade ba ko nei eye na dwendwen pa kase a chese onya tumi ni se kukuro wonchintwa ne nasi no betu wo na mo entampa so no eye dia ya friend se enwuma ho ensenkaye wo se enwuma ho ayeden e dia ma magu no mo eye achem odan bato pesua so na wanka ne tete no no onim se ye wo eye so me factory bi e wo eye odan pesua so ya no ma
ne yɛde ɛyɛ nnua ho adwuma ɛne yɛpaapa nnua na yɛasi bi na kyerɛ sɛ yɛde bi yɛ waduro wɔma yɛde bi yɛ plywood ne de akeka ka ho nanso so ɛnam na ɔkasa yi factory no krabɔdwo agu na agu ne nyinaa so ne sɛ mpanyinfoɔ bi yɛde ɔda atumi ɛde ma wɔn no wɔma nhyɛ antoto nneɛma yie na wɔno deɛ ɔgyidie sɛ ne nsa ka tumi pɛ wɔbɛhyɛ abɛbɛboa ama saa factories ne nyinaa ne asa bɛpigya gyinagyina namɔ so ama no abɔ adwuma ɛsiane sɛ ɛde sɛ amanyɔkuo no frank atuni owura John Dramani Mahama ɛde botaa bi asi n'ani so sɛ ɛwɔ se yɛtumi hwɛ ne yɛboa ne yɛyɛ adwumaden na ɔma fa ne ntoma pa ɛfiri a ɛde saa 24-hour economy policy no ɛbɛtumi so awie mu di a ɛwɔ se yɛbiebie nnwuma dodoɔ na ne yɛtrɛtrɛm na ɛtumi afa nipa dodo ɛno bɛtumi aboa me akyekyɛm ɛna ɛbɛkɔ anɔpa ebi akɔ awia ebi akɔ anwummerɛ ebi akɔ anadwo dasuo mu na ne nyinaa ɛtumi ɛso abɔte factory no nya ba pɛ ɛne ɔdanfoɔ 24-hour economy no yɛbɛtumi anam ɛno so ama nipa dodoɔ no ade ɔmo ɛso ɛtumi ahyɛ mu bi wɔso yɛ no to nkyɛn a ɛna ɔbɔdwam ɛwɔ akyemɔdan ɛyɛ tima market hɔ nom sɛ ya wɔn so ɔmo di nnua ho dwa so ɔmo tie mu ani da ne da nyinaa no ɔmo kyɛ sɛ nkurɔfoɔ bi taataa wɔn ɔmo ma ɔmo ani nka wɔn adwuma mu na ɔsɛ no so yɛ awerɛwosɛm sɛnse obi anim sɛ saa ɛyɛ nnua ho dwadie yi ɛnyɛ dwadie a ɛyɛ bɔne okɔ nkabupuni mantamu asante mantam baabi a bɛfa biara yɛwɔ dwadifo mu di nnua ho dwa ɛyɛ normal eti ɛbɛyɛ adwiri bebree sɛ wodi w'adwuma anaa woyɛ odwumadi no so ma nsa kɔ ano na nkurɔfoɔ bi taataa wɔ ɔmo ma wɔni ɛnka ɛyɛ na yɛ awerɛwosɛm yɛ mmɔbɔsɛm etu ɔno sɛ ne sɛ katumi na wɔbɛhwɛ ne ɔne atwitwɛdoɔ ne ani ntakuku damfoɔ asi nkonya toatoa dwene ne yɛhunu kwan yɛbɛfa so a ɛnɛ yi timber market ɔno mu dwadifoɔ mmoa no mu di nnua ho dwa no ɔmo si bɛtumi ayɛ ɔmo adwuma asomdwe ɛkwan so Midi Joshua Asante de meba amadwuma ani mpuntu ayede aba odama mu ama mabunu na ayede anya bi aye sene o mampani John Dramani Mahama eka 24-hour economy se wa ye papa no nyina ye adwuma oda so me so no rani treasure ezi so me siko ofo no ene oda no ye hu ba bi ade ani yede efa so me se no asase ne da ho eda ni sisi ho eda ni emubui se nyame yadom na se ye ba power so me se no ye betran se ye be ko negotiation factory bi a wo se yetimi di ye na boa mabunu na e wa ha no ye betimi ayede e di aye na mabunu eno so ayede enya adwuma ye timber market enema bia enkoyie ewo ho atatai ene nema wo mu no se nyame yadom na yeto abama o mampani John Dramani Mahama na yeto abama mi Joshua Asante amini timber market fo nyina ye behia because adwuma mo ye no eno abi no obia ye bi wo ba bia ena nya kro no so we wona fofo a omo so erani timber ewo akra ne temane ade na bia ekwan na wo se ye fa so ayeye no ena bia eto chima kakra ye be eno betrase ye de nema betutu na kwa mu ama omo anya omo hoto e de ayadwuma no e de bi asom omo yere no omo abusua na ɛno akyi no onimanyamfoɔ Jones Asante de bi ɛto so a wɔkyerɛ sɛ wɔnwuma sua ɛyɛ adeɛ baako ɔman biara wɔpɛ sɛ mpuntuo ɛsane rada ɛwɔ ne mamu no wɔn ntoto no ase wɔ hɔ mpanyinfoɔ yɛde ɔman no hyɛ ne nsa no ɔmo nni nwuma sua wɔ agorɔ Ghana nso so yɛ ɔman bi a yɛni abere paa wɔ mputu nnwuma ho sansa abɔ yɛn paa ti yɛni abere sɛ ɛkwan biara so yɛso yɛbɛtumi akɔ nkan na saa na tie deɛ ne wɔ se yɛboa na nwumasua agina brane oba ɔdan abatoɔ mpɛsua so a wɔkyɛ sɛ nipa dodoɔ na anasɛ mmɔfra dodoɔ na kɔgye nimdeɛ na wɔn mutumi nya akɔnya na wɔn ntoa so ama wɔn ani suade hu na wɔn bɔtaeɛ mmam eti wɔn no ɛba sikafoto a yɛpaw a yɛsɛm na hyɛbɛdwafoɔ ne yɛde ma wɔn no MP's common fund no wɔso wɔn wɔgye deɛ pɛ na wɔde bɛyɛ ne sɛ wɔde bɛbɔ nwumasua ho bla eti abɔfra bi ewie ɛyɛ junior high bi no beso ko senior high ene kwa na do say you free eti agya omo so ba free no ma se bo so mbetoa so eti bia wakɔ free education na wie awaso wakɔ piem osuapon mu na no wɔtwe antwea ene obɛbɔ awura no futuo ni mu no apɛ enso asene kakra no ɔde ama no na onipa kro na nasa abɔfra no so atimi de apem so ama ne nwuma so atimi akonanim etu okyerɛ mu sɛ MP's common fund no ɔbɛyɛ mla sebadwani a nwuma so wo blanko na wɔde bɛbɔ education and so here because of maybe abeko anima regional education education sector na ye scholarship scheme at least akola we school ultimate apply na sometimes with a little bit political influence no and make me there ekoyi say after the senior high school no first year students no abeko for free no but to be or for free but nema bi obeto ne ade no and so but ni nyina kan bi nema e common fund MP's common fund sa nema no bi ne ese won ye de omo fanye enti se nyame adom no da for to abama me
peace common fund no de beboa ye nuanom a oni biefu a omko school ye be omoso benya omyede omochef na ye nso na ye mebu hu kunta ama obi ehu because they be ameka say wo ya de na say bo de no kre na ya usuru so bibi bisa ho asem because no kre ba kope ba say no kre nim de a na ye den ewu Eni auti ye oyo panyina boram ewo achim odan bato empesua esoa eno ewa prema ntam ya no no wono ena wo hye no wa prem na hyebedwafie akunya no ede ama NDC amanyoko no onimonyafo Jones Asante yentoa ensam ne so me beko enkramumpuni mantemu na kase wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no fo adwen kyerfa 0533898915 0533898915 Abrawo samasi ewo enkramumpuni mantemu ayi grongran ene say ento so school ba kwade Owari senior high school Abrawo samasi won say woma etwa wasi ye bi visual art ni baako ani dindi Godwin ene general art ni baako ani dindi Edward Saki won mienu na etwa wasi bi na general art ni efe no Edward Saki onya 18 years visual art ni efe no Godwin ni de yenya ne din na de asi won nkofo mienu ntem anie nkofo mienu no mu gye chinye Edwin ene Godwin Edward ne Godwin Edward so mi wowei we si mi wowei uni we bi mi wo fon uni fon hwa me mpaboa wo mpaboa mi ni hwa me mpaboa o hwa mpaboa na Godwin naka hwa me singlet me singlet no so mi simi wowei enti wedding mi wowei ana afia tisi wo mo abusuam me papa wo skasion we so papa wo skasion me papa wo skasion we so papa wo skasion sa we kana we aka no visual art ni na efe no Godwin sa no ade na ahye no ahye ne pa senso obi nim sa akwa no abufuo no mu dada wo sade obi ntumi ngire ena tese kiki we kana ena ikofa abufuo bai visual art ni a de Godwin wa twe sekan ayi nya sekan paso kafra wa twe paso awo ayi Edwadi ode awo no twa miensa ama ba mu awuyaya na asemisi ya pe ena ba mu ya wawu efe no Edward Sakia owo 18 years o general art ni nua ba ni nua ase ne busuani oni na o school ni nua ba ena o kirem se won de sa se no mte na sakasaka se we simi dem we simi na we mi we ya feson mi we ya papa son sa chinya we ya ena koko wie sa o